Na medeo course aye Asante manteme ho nso na beto dwa se posifo akodi omudwuma mo beka so operation CB ewo Kumase ene nwabiagya mpotam ho nipa aduokrom yensa eno ma cheche wo ma ebi mudwuma de omudie no bone ene ho nsensem bie wo msaka mo nyina Aposi adwumayeko no enhyehyɛ a wɔde egu akwam a wɔhwɛ sɛ ɔmanfo a wɔde no bɔne edi dwuma ɛwɔ man mo bɛkye ɔmo afe wɔna wɔhyɛ sumase edi bɔne ahodo a ya na watete wɔ meaye ahodo no obetimi akye ɔmo nti wɔde wani ɛto fam de onim de ɛka ho a ɛyɛ kita wɔn nsa bosome da ɛtɔ so edunum ɛde kosi aduonu nan mu no wɔn etimi ne nam Kumase mɔnten so ɛkɔkye enipa wɔn dodoɔ ɛyɛ adwokunu mmiɛnsa sɛ adwumadie wɔkodiɛ ɛwɔ afɛri nkareɛ ntɔbro so ahodwo ampabaame atonsu ahensan atonsu ginyase tenka ewo alaba asokori mampon sawaba adinyase bubai etimatim kronom ene sawaba na bra wokoye no wokiremu se ema woche wo ma odisa enuboni hu dwuma wo mutete ema omanfo ekomonten so ekodi bone no na won dodo eye aduasanum wona waka nyina so na woye mema posifo ede onipa okoche wo mun ode omu nyina edin agu abonten a wo hye se ode ombekwa kopie mu ewaseni bia Ghana mra honom efe no bone ho bone a wodi ni nyina no wode samre ebedi omo ebra wokɔkye omo nso eniema ahodo bi ene wogigi firi won honom a na bi ye edura wo frɛ no tramadol afenso so ecstasy tablets nso na bi ka won ho a edu bone a no nso edi cocaine nso wogi bi efiri won honom enya no nko na wi nso so ehyehyɛ won ho a ebi nso so na asekan ene atuo ɛwɔ won ho a wogi ni nyina posifo dwumadi a wodi nyina no wode hwɛ sɛ ahobambɔ ho nsɛm bɛkɔnkan ɛwɔ Asante mantam mu